Kwaba yada se Premtobre Kasee na oshano na NPP emaye wo Chief South ewa hafumontom ni mu ani nye ho kwan a Electoral Commission penifo register nkwada ne won anya mfie du enwotwe na komonyo dodo na dodo a wo so omoye no omonye ne nsa won kire mu ni Adom Kasee edin komwe Ibrahim Al-Hassan eye NPP amanyuko no chochofo ewa Chief South na bra wo gina amanyuko na nemu anu wani amani boni etwetwe nkomo no ene wodi tu dwa se sede Electoral Commission entumi fanhyehyeye enwu akwan mu sede ebe ya dipa dodo na abeba betro wondin no eyade a ehadwene pa wo kire mu a amanyuko ahodo ewo abaton pesua no so ene Electoral Commission mpanyimfo ayenhyiemu empem bebre na nhyiemu ni mu no wano mu gitu mu se anya hwekura na dakru bia no enipa ohansia ene beba betro wondin nanso wano mu ntimi hunu ne enti a san hyehyeye no wontumi enni so. And as a challenge kakra has to do with number of applicants who mutumi register in a day. No feel say we form. Say yeah diaper meeting ema omo ye say day bia no. Nka ebetumi register be say bia 600 kra na asa pro so 500 no. But osha if you see a start ye tumi enya sa number no. The highest kra ye tumi enya kra ye be say 150 meaning say I from basa omo applicants e baha no. Boze inkozu enwumre na say ebisa ko omochi already nipa na tua keska e no de abadada ekwan ne wa na obeba no wantumi ansa anya ndu no so no osan ekọ ansa na dafofo waso aba in fact enya de a eboa ye kra wasan edito yamani boni samia sawe ani mu se osusu se Electoral Commission edi mfidie mienu ebeka ho kora no a ebeboa ma de bia nipa dodo na atimi atro wondi enti ye feel say yenka yisi betumi abiem na instead so mu use machines mienu sisi ye ni nke bi o ma ye no ma double na ye 4 kra so na be ye dipa be ba ha de bia no on betumi a register and the first week ni kura twam na number no so tia na afi mu be revert back to 2 no kra na me feel say nke betumi aboa ma ye nso so amanyosem amanyofo no nso so no ye bre so ate say aduwe ye dipa na ape na ode ba de na nso so bia no kra mu pa no ye den amanyofo no na ye boa mobilize